Ɛrekɔ no, dodoɔ no ara no, ebi ani gye ho, ebi anim ngye ho. Ɛnɛ, team no san so kɔwura yɛ Pɛnkɔ ase. Pɛnkɔ ase no, yɛse woduru hɔ a, sɛnea ɛyɛ baabi a wɔn gye wɔn nan no, public toilet ɛnyɛ nyɛ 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 nyɛ. Aban deɛ no, e gyae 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 gyae. Na PSA mo akɔ aba? Yɛsɔn. Ya, na biribi akɔ yi deɛ. Nyame adom paa. Na ana Pɛnkɔ ase toilet wɔn ntum? Na wotum ayɛ dɛn? Na images a mokɔɔyɛ a mokɔ pictures a mokɔtwitwa yi deɛ, sɛ ɛyɛ ɔmo ɛyɛ yɛtiefoɔ, ɔmo a ɔmo mbɛn phone, ɔmo mbɛn ɛyɛ radio, ɔmo njoin no, yɛyɛ Facebook na se na se na Pɛnkɔ ase toilet ne teɛ. Ana wei kora wɔfɛdi no. Wɔfɛdi no. Ɛɛ. Yeah. Ɔfɛdi no. Okay, ɔsi YouTube ni ntira. YouTube ni ntia. Ah, but ɛyɛ advisable. Nti ana ɔmo ntum. Atiefoɔ mfa nkɔ wɔn adwene psychologically, fa kɔ wɔn adwene on yɛn fɛdi no, sei na agyananbea no teɛ, ti deɛ egu hɔ no nyinaa yɛ agyanan a egu agyananbea so. Nti wei ne yɛ n'akyi anaasɛ anim na nipa fa kɔ no? Wofa wuram kɔyɛ ɔho yie no. Oh, masa. Ɛwɔ sa ayi, yes, cubicles no. Yes, woyi baako na yi firi hɔ anaasɛ fa biribi to hɔ na wei deɛ ɛɛ ɛha adwene. Nana Ɛwɔ ɛwɔ Sunyan o. Nana Poku mu na ebetumi ayɛ saa de wei di ako na mu na motumi wura hɔ kɔ twa pictures. Oh, yɛfiri hɔ na yɛkɔɔ Koto kurom, ɛna yɛkɔɔ yɛ ahima na bɔ sɛ ɔsan so wura yɛ ahima a nipa more than 4,000 egu hɔ na wura agyanan bi a yɛ ahimafoɔ ɛkɔ so de two toilet facilities a wɔn kɔ so a wei kura sa. Let's stick to ɛyɛ yɛnhwɛ ɛyɛ Pɛnkɔ ase. Ɛnɛ ɛyɛ newsfoɔ no bɔ tapes bi a yɛse Pɛnkɔ ase deɛ no koraa no, ɔmo yi yɛn gye sɛ ɔmo tim, meaning ɛyɛ sɛ nipa si mu a ɔmo tim, because sisi ase ɛnyɛ wɔtire biem. Sisi ase ɛyɛ sɛ ɔmo tim, ɛyɛ sɛ nipa si mu a ɔmo bɛtim, na deɛ ɔbɛtim nso so a, asɛm deɛ ɔda ɛyɛ drive talk deɛ ɔda ɛyɛ ɛyi no hɔ no, deɛ ɔda toilet n'ano nso no a ɔhwɛ toilet no so, bosome etua ne ka 80 Ghana cedis de 80 Ghana bosome day ne biara no. Ɔmo a ɔmo yɛ in charge ne assembly bɛgye sika no ɛde kɔ day na esi assembly ne kwan sɛ ane ne ɔmo a ɔmo hwɛ toilet no so sɛ ɔmo bɛtumi maintain toilet, akorakora toilet no. Sɛ yɛntumi nkorakora toilet adan na yɛntu toilet nim na yɛn make sure sɛ ɛyɛ various houses ɛbɛn hɔ nyinaa, this time obiara bɛnya private toilet ɛwɔ ne fie. Bɔɔso, meda ase sɛda biara yɛ a na meka kyerɛ wo sɛ Ghana no, wahu yɛdraw mmara no a, mmara no a na yɛde mmara no ahyɛ drawer mu na yɛatom na we only open the law when there is election. Mmara bia bɛhu sɛ ɛyɛ more applicable, ɛyɛ more enforced no na ɛyɛ on elections. Ɛno koraa no, yɛto wie pɛ no ano no. Mema typical example na wode aba bɛwura ha. Typical example no ɛyɛ tam a yɛto aba Ghana ha, bɔ sɛ ɔkae yɛto aba no, ɔmo ka sɛ, Kwame, ɛmfa wo sa nka even electoral materials. Meboa? What happened in parliament, ɔmo to speaker aba no, yɛnkyiw ayi deɛ na ɔmo de yɛ obi yɛwe paper. Boss, yɛahyɛ da yɛ mmara de ato hɔ sɛ woyɛ municipal chief executive, woyɛ DC, woyɛ metropolitan chief executive a, di saa mmara no so, where mmara no san so ka kyerɛ wo sɛ the major priority of every assembly is sanitation. And this is how the law goes. Mmara no ka kyerɛ every MCE, every DC bia sɛ ɛsɛ sɛ wonya task force a wɔn bɛkɔ aprɔbɔ. Boss, yɛwɔ task force a wɔn kɔ aprɔbɔ ɛwɔ Sunya nkurodua wɔ mu, ɛwɔ Berekum, all the municipalities ɛwɔ region wɔ mu, sɛ wɔn kɔ aprɔbɔ kɔhwɛ obi dan a wɔresi a wɔnkita permit no. Boss, ne yɛkɔ akɔtwerɛ ho stop work. Meboa? Yɛnkɔtwerɛ ho stop work? Yɛakɔtwerɛ ho stop work because yɛwɔ inspectorate division at the assembly a wɔn na ɛhwɛ engineer ne mpanimfoɔ ɛyɛ. Boss, the same thing ɛna Ghana mamra aka kyerɛ yɛn, the National Environmental Sanitation Policy and the Local Government Act, Act 462, sei na ɔka. Ɔse the National Environmental Sanitation Policy and the Local Government Act, Act 462, mandates. Boss, when mandate comes, is what is mandatory, is mandates the local authorities to develop bylaws that require landlords to provide household facilities, and penalties are imposed for defaulters who do not have toilet facilities at their households. Boss, me na metwerɛ. Dabi, saa na ɛnyɛ mmara no na ɛka no. Mmara no si Ɛsɛ sɛ assembly biara no, yɛahyɛ wo sɛ, yɛama wo tumi sɛ, make sure sɛ, sɛdeɛ wowɔ task force foɔ a wɔn nenam kurom ha sɛ yɛ wɔn gyegye property rate a yɛmfa nyɛ hutee, na wowɔ task force foɔ a wɔn gyegye taxes a yɛmfa nyɛ hutee, wowɔ task force foɔ a wɔn wɔ main assembly, sorry, main station a wɔn gye ticket na ticket ne koraa no yɛmfa nyɛ hwee, na wosan so wɔ task force a wɔn gyegye aduanefoɔ, caterers, food vendors a yɛatwerɛ ho lorry park ticket. Obi a ɔnoa no aduane no, wote ticket no ma no, yɛatwerɛ so lorry park ticket. Kantin o, kantin wotwerɛ so lorry park ticket, ɔmfa nyɛ hutee. Saa mmara no wodi so, but mmara no a aka kyerɛ wo sɛ woyɛ municipal chief executive a control the whole administration, na sɛ obi si fie a ɔni toilet wɔ ne fie hɔ a, toilet facility wɔ ne fie hɔ a, prosecute no. Mmara no sɛ prosecute no. It is a prosecutorial statement. Prosecute no ma mmara no ne ne ni sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛyɛ over ɛyi saa nipa a wɔn abu nkan so wɔ public facilities a toilet wɔ no, ɛbɛba down. Busa ho sɛ, boss, when was the last time a ohun sɛ NDC pɛn so, NPP pɛn so, NPP na ɛte akonnwa so, ntumi fa nyɛ example because wɔn na ɛyɛ asoɔden na ɛtɔ bɛtia wɔn, nti wɔn mu na aba dabɛn na wote sɛ Honourable Kumi Richardson te akonnwa so as MCE, Honourable Kumi Richardson tena akonnwa so as regional minister, Awoba Nahene tena akonnwa so as MCE, anaasɛ Maateɔben tena akonnwa so, ana any other DC bi tena akonnwa soɔ no, wohunu sɛ wahyɛ da ate task force a wɔn kɔ aprɔbɔ sɛ wɔn kɔhwɛ sɛ fie ahodoɔ a wɔn sisi wɔ New Town, fie ahodoɔ a wɔn sisi wɔ areas a wɔn twitwa plot mu no nyinaa a wɔn ne nananom aka bom a nananom so na wɔn twa asase, wɔn yɛ the custodians of the land no, dabɛn na ahunu sɛ wɔn nananom aka bom sɛ nananom yi wotwa asase ma asomasi na sɛ osi fie a, fie no osi a, make sure sɛ obesi toilet facility wɔ mu, ante saa wo a wotɔn asase no maa no ɛne wo a wosii dan no anaasɛ sei no yɛne wo bɛdi? That's the saa na mmara no aka kyerɛ. Boss, wahu bi da? Wahu bi da? Akwadwodwuma, akwadwodwuma ɛna mpanimfoɔ binom gu Sunyan ha egu brahafoɔ a wɔn yɛ. Yɛmfa nwura ɛyɛ Pɛnkɔ issue no. That is it. Aha, yɛmfa nwura Pɛnkɔ ase issue no. Pɛnkɔ ase issue no ne sɛ deɛ na osi assembly ne kwan sɛ wɔbɛto Pɛnkɔ ase ɛyɛ public toilet no? Boss, o tum na wɔn akɔ hen? But Mr Kɔkɔ, ade wei nyɛ ade bi ma me because sanitation deɛ, ɛnka Mr Kɔkɔ. It is the priority. Asɛm wei nyɛ asɛm bi ama no. Either you keep it clean or you close it. Boss, o tum a Pɛnkɔ asefoɔ bɛyɛ obɛngya wɔn nan wɔ yi. Aha, nti ɛna yɛ yɛnhwɛ sɛ ɛnwɔma a yɛ make sure sɛ ɛyɛ yɛbɛma toilet ne so ate ama nkɔɔfoɔ akɔ so danse, yɛbɛhwɛ sɛ deɛ wei wokɔ asan so kɔfa yareɛ na aba. Ɛ boss, ɛno no yadeɛ bebree ɛna mi busa sɛ, boss yi, ɛyɛ nneɛma mmienu ada sɛ wowɔ assembly no, wobɛsi toilet facility no de ama wɔn, anaasɛ toilet facility no esi hɔ a ɛyɛ wɔ assembly no deɛ no, wobɛtake oversight responsibility na wahwɛ nipa na ɔde ama wɔn no. Boss, deɛ akɔfɔ anya ama nyinaa na sɛ assembly man wɔ hɔ deɛ. Assembly man wɔ hɔ na nka yɛbɛfrɛ no sisi a yɛnya ne nti wonim ayi honourable assembly member for Pɛnkɔ ase a, monka kyerɛ no sɛ yɛafrɛ no time without number, yɛnya no. Duku de so yɛ assembly. Yes, yɛnya no. Ɔno nso ne anka line yɛ off, 020 no anka ɛyɛ nipa off. Nso paa no. Yɛnni ni any other line. Boss, wonim deɛ ɛwɔ mu? Deɛ ɛwɔ mu ne sɛ political parties ne ba na wɔn akyɛ toilet facilities no ɛde ama NPP, NDC. Oh, Nti si saa. a meka sɛ, oh yes, nti sɛ si a meka sɛ NPP wɔ power, ntoma mfa NPP nyɛ case study, wɔn akyɛ toilet facilities no ɛde ama wɔn serial callers, ɛde ama wɔn party executives, ɛde ama, ah, mese constituency chairman bi ɛwɔ Bono Region wei mu, he owns two toilet facilities. Mesi executive member bi wɔ Sunya ha sei, executive member bi wɔ Sunya wɔ NPP mu, okita two toilet facilities. Ɔsan so yɛ public office holder a okita two toilet facilities a, hwɛ, mbàtɔ o de fɛ kɔ Facebook rest kɔ hɔ, hwɛ adeɛ. Nti sɛ wei yɛ Pɛnkɔ na sɛ Wei New yɛ Town deɛ? Pɛnkwase o, Pɛnkwase. New Town deɛ mmaa yɛ. No, okay. Pɛnkwase agyananbea ɛnie o, bɔɔso. Ɛyɛ serious o. Me kɔbusa sɛ Pɛnkwase nipa na ɔhwɛ saa toilet facilities wei, facility wei no, otua sika sɛ otua ma assembly a, assembly so kɔhwɛ sɛ otua anaasɛ wɔnyɛ den ontua a. Nti aha na nipa ne fa kɔ. Aha na nipa agyananbea. Cubicle ni ni aha na ɔbɛfa awura mu. Ei. Nti aha no koraa no, because of ayi ɛ ɛ ɛ Facebook ne ho nkorɔ ne ba mmerɛ nti no, yɛde biribi ato so a yɛfɛ no. Nti busa ho sɛ nka yɛde original picture no na ɛto hɔ a, hwɛ kwan a nipa dasani ɛfa bɔdɔ wode kɔ Facebook na hwɛ adeɛ, hwɛ kwan a nipa dasani ɛfa so awura toilet facility so akɔ gya ne nan. Na ɔyɛ ɔbaa, mmaa no so kɔ a, sɛbe wɔn mo nhyɛ ayi biara, ɔfira ntoma na straight na ɔkɔ. Wahu ɔkɔfa yadeɛ de aba, ɔde white ba, ɔde edeepu ɛba, ɔde yadeɛ bebree ɛna ɛba. Meanwhile, assembly no mo adwuma ne sɛ mobɛ make sure sɛ toilet facility no, boss, kakra na nipa na ɔhwɛ toilet facility wei so no etua no, assembly no gye. Yɛwɔ obi wɔ hɔ a n'adwuma ne sɛ assembly toilet facilities ahodoɔ no, ɔnkɔ round, nkɔ check na ɔnhunu sɛ ɛso te sɛn, ne neatness te sɛn, ne hygiene te sɛn. That person no, ɔnyɛ adwuma no, yɛtua ne ka. But anka na me si hɔ sɛ Mr Kɔkɔ deɛ, anka saa nneɛma wei ne anka me na sɛ mehu sɛ assemblyman yi ɛyɛ wɔreport ama ɛyɛ ɔkɔɔ ɛyɛ meeting, wɔreport ɛde ama ɛyɛ general council no, anaasɛ ɛyɛ ɔmo hyia meeting no, ɔde ato dwa na ɔmfa nto dwa nso a, differently ɛyɛ dɛn ara na ɔkɔgye sika na ɔkɔtua ɛyɛ bill no wɔ assembly hɔ. Nti ɛyɛ sani oh, those people in charge of sanitation no, ɔmo hu sɛ pɛnkɔ ase deɛ ɛka kɔ no ɛyɛ ahadwen. Sɛ boss deɛ, Mr Nkɔ deɛ, ɔno ne yɛ fine. Frɛ no, busa no sɛ pɛnkɔ ase toilet facility wei no, saa agyananbea wei no, wahunu anaa wɔnhunu yɛ nipa kɔ so anaa nipa nkɔ so. Frɛ no busa no. Yɛfiri hɔ na ɛba yi, nipa kɔ so, sika sɛ wɔn mo tua de ma assembly no, otua baako na wagyae, otua baako na wagyae. Nipa na ɔregye ne so no, ohunu nyansa gye o. But as to why nipa no ntua no frequently, na nipa no etua no frequently nso koraa no, sɛ obɛgyina mmamra na ɔmode ama no sɛ ma so nyɛ neat sɛ ɛbɛyɛ nipa bɛkɔ no, nipa a yɛyi na osi hɔ no, ɔnyɛ because ɔno ɔyɛ NPP ni nti wanyɛ a wɔn nyɛ no hwee. Ɛmu deɛ hɛn na deɛ ɔgye gye sika no anaasɛ deɛ ɔrehwɛ so no? Deɛ ɔhwɛ so no ne deɛ ɔmode toilet nama no, sɛ deɛ ɔhwɛ so no deɛ, ɔno deɛ ɔyɛ ɛyi Ɔyɛ hwɛ so ni, adwumayɛni. Ɔna sɛ but deɛ ɔmode toilet facility nama no, ɔyɛ NPP ni. Na nana Nti woka no hwee nyɛ yie. Deɛ na esi kwan sɛ ɛyɛ MC, Mr Kɔkɔ, those people in charge no, wɔn bɛtumi aka sɛ napoko yi yɛde ɛyɛ pɛnkɔ ase New Town toilet de ama wo, toilet no ɛde yare ɛba, toilet no ɛde haw ba, nti no wo yɛagye afiri nsa anaasɛ yɛclose toilet, because deɛ ɛkɔɔ so wɔ New Town na last time mede video no kyerɛ wo no, deɛ ɛkɔ so nyinaa ne sɛ New Town hɔ no, haw no nyinaa ne sɛ ɔmo ɛyɛ nipa koro a ɔhwɛ so no twerɛ kɔma assembly sɛ sɛna nneɛma akɔ no, ɔmpɛ sɛ ɔmo take over no, ɔmo yɛ ɛyɛ renovation works wɔ hɔ. Those people in charge ne ka kyerɛ ɛyɛ assembly straight, ɔmo ka kyerɛ nipa koro sɛ daabi, assembly ankasa bɛ take over ayɛ ne nneɛma, but as at now still ɔmo nyɛ yɛ saa toilet kora. Ebi alleged sɛ yɛ close saa toilet no, nti yɛn hwɛ, because New Town na yɛ two ɛna yɛ close baako. It's been alleged sɛ yɛ close baako, but deɛ na pɛnkɔ ase sɛ ɛyɛ one pɛ ɛne private man bi operate baako, ɛna ɔmo sɛ ne board ate sɛ 1 cedi or so, but deɛ ne boɔfo no nso a emu osi a okɔ hɔ a na ayɛ ma, nti ayɛ ma no, ɔmo a ɔmo ni dan a ɛyɛ toilet wɔ mu no, ɛhefa na ɔmo bɛkɔ sisi ase ne ɛna ba picture baako a mbɛsɛ mo de to hɔ a yɛhu deɛ ayɛ ma a ebu ogu so, ebu fa so sɛ sisi ase. What is the way forward? The way forward ne sɛ bɔɔso adeɛ no, ɔmo de ayɛ amanyɔsɛm bootom. Wobɛda agye afiri NPP constituency executive member a ɔwɔ ni toilet no, wobɛda agye afiri ne nsam. Ɛ ɛ ɛ sɛke maame mbra so, ade wei nyɛ ade bi a ɛden ma ɛyɛ Mr Kɔkɔ deɛ na esi Mr Kɔkɔ kwan sɛ ɔno hɛ yɛ ɛyɛ yɛ sanitation so, ɛyɛ gutter, toilet ne those sort of thing nyinaa ne yɛ bɔɔla nsɛm nyinaa yɛ Mr Kɔkɔ deɛ. Deɛ na esi Mr Kɔkɔ, because adwuma pɛnkɔ image na ɛba abɔnten no is very very bad. Deɛ na esi wɔn kwan sɛ pɛnkɔ ase foɔ baabi wɔn kɔ koraa no, nipa korɔ ɔte ɛyɛ gate n'ano koraa, sorry, ɛyɛ toilet n'ano koraa sɛ ete Ghana na etua dodoɔ naa nso ba so wɔn tua, ebi wɔn nso wɔn ntua. Toilet nso yɛ sɛ sisi ɛnyɛ liquid bi mu, ayɛ solid, nti otwi koro yi yɛ gye so wɔn tim, ɛno nso akɔyɛ deɛ wɔ. Manager, ɛyɛ adeɛ a ɛyɛ awerɛhosɛm na Kɔkɔɔ abrɛ saa na mehu no, wabrɛ because kuroma sanitation no kyɛ sɛ te sɛ ɛyɛ agye nsɛm, ɛyɛ ato apese, nti ɔno nso ɔkɔ kakra bi ano oluma wayɛ old kakra no, akɔ rest. Ɛna New York sɛ ɔyɛ ne ho tɔ na ɔbɛba mɛ yɛ abɔ nkɔmɔ akɔ akyire ba still na ne yɛ. Nti stress ɛne adwendwen a ɛwɔ various sanitation ɛma yɛn sanitation no abɔ kɔkɔ yareɛ koraa, because wei mi ho deɛ nti a nipa a wɔte toilet no so, sɛbisɛbi, nsua nyansa sɛ adeɛ yi a meyɛ yɛbɛtumi de ayi outbreak bi aba a ɛbɛma pɛnkɔ asefoɔ, wɔn a wɔkɔ toilet, wɔn ne wɔn a wɔkɔ toilet wɔn nyinaa bɛyare. Wei nso you need someone to come and tell you abira wa awogye sika. Sɛdeɛ Nana Poku kae no, yɛde ayɛ amanyɔsɛm, biribiara yɛ amanyɔsɛm. Hwɛ sɛ toilet a nnipa kɔ so a, yɛbɛnya obi a ɔbɛ manage no yie. Nanom mekɔɔ baako bi wɔ eh, dwom hɔnom. So nice. Kyerɛ station, so nice. But hwɛ, wei yɛ deɛ because ɛno yɛ individual deɛ no, hwɛ how ɔmanage no. Wei party bi ba a, party bi nya mmae sɛ yɛba abɛto aba a, opposition party bɛ target wei si mɛfa wei, wei si mɛfa wei, na ɔmo akyɛ toilet no afa. Enti at the end of the day yɛnya good managers a wɔn bɛhwɛ toilet and sanitation ɛyɛ crucial. Ɛnyɛ adeɛ sɛ yɛde yɛ amanyɔsɛm. Sanitation nyɛ adeɛ sɛ yɛtoto no fam because wote hɔ na wodi wo sika na ade nhyɛ obotom na ɔma kɔkɔ bi a me deɛ kɔkɔ ɔnsɔre prɛko. Some of these people ɔmfa wɔn kɔ court. Because wɔn breaki sanitation rules no. Wɔn breaki nneɛma a act of sanitation wɔn breaki no. Na wogye di sɛ ɛyɛ kɔkɔ wɔ will power no sɛ wobɛtumi de wɔn akɔ court through ebia assembly laws no anaasɛ ebia hands bi wɔ baabi a ɛpuli kɔkɔ sɛ masa gya deɛ ɔyɛyɛ no na sei ara na yɛafɛ mu ara bɛsi saa mmerɛ wei. You see, manager, there are certain times a hands no deɛ it will always be there sɛ ɛyi political hands, ɛyi order from above, ɛyi ɛyi but Mmerɛ aduru sɛ ɔno sɛ sese ba yɛ mɔ hands bi ɛdeɛ ɔno deɛ bɔ ne din. Mmerɛ aduru sɛ menim ɔde bi mɛhyɛ no court several times sɛ saa time a sanitation samansamanfoɔ no wɔn de binom akɔ ɛyɛ yɛka no sɛ court da a ya court nso akɔ akɔhwɛ sɛ wɔn bɛyɛ nneɛma ɛyɛ. But what I'm saying ni sɛ yɛwura kɔkɔ mmerɛ aduru sɛ ɔhyɛ aseɛ fa aba na ɔda ne teacher ni na ɔbo nkurɔfoɔ because how Hwɛ hwɛ kurom paa hwɛ hwɛ sebea momfa nkyɛm sɛ anwummerɛ mu didi nnipa kɔ adeɛ wei so nnipa ɛkɔ biribi wei so mm. ebi nti wɔn a wɔbɛhu adeɛ wei a ɛyɛ wɔn tan no buso wɔn sɛ wɔn kɔ no hen ebi ɛkɔ egu polythene na wɔn akɔto agu ɛyi mu saa public bin ni mu ebi nso to gu containers ni mu nti adeɛ wei nya adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛka no bɔkɔɔ kɔkɔ mesrɛw. Adwuma wei deɛ fans wei nyɛ fans but baabi abɛduru no sɔre waka. Ada nka sɛ Mr. Kɔkɔ anaasɛ ɔpanyin kɔkɔ. Oh, na deɛ o deɛ ayɛ sɛ woka Nana Addo a sɛ woka. Oh, na no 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 but kɔkɔ is different kɔkɔ is different from the ɔka no Nana Addo is different from ɛyɛ kɔkɔ. In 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 the Queen's language. Yɛmfa Mr. nso so obi edin first name so yɛnfa Mr. nso so ɛyɛ ne first name no irrelevant no but wotumi frɛ no ɛne surname no no irrelevant dabi ɛyɛ relevant it shows it shows nana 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 ɔsi adeɛ yɔ mipatso nana ɔsi adeɛ yɔ Mr. Doctor kɔkɔ ɔyɛ okay afei de ɔyɛ okay ɔyɛ doctor ah doctor of sanitation na ɛnyɛ title na ehia. Bɔso adeɛ baako ne sɛ adeɛ baako ne sɛ. No ɔbɔ kɔkɔ kɔkɔ at least yɛnfa yɛnfa buo ne kakra ma yɛn mpanyinfoɔ. Mr Kɔkɔ. Yɛ no Mr Kɔkɔ sɛ ɛnu ano ɛnu ano ɛnu kɛkɛ. Kwame adeɛ baako ne sɛ. Manager adeɛ baako ne sɛ. Mɛ bɛ ba fira mi sɛ ke. Dabi ɛyɛ ɔba no wo sɛ na ɔpɛ sɛ ɔba no fira ɔno. Bɔso yɛ ka Mr. Adeɛ baako ne sɛ. Kɔkɔ yɛ ne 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 di onye sɛ bi a. Ɛyɛ yie o, ɛnyɛ ɛnyɛ ne guy name o. Ah, oh, ne din ankasa. Ah, ne din ayɛ Obi Fran ɛnsɛ ne one din Fran ankasa. eh, Francis Kɔkɔ, yeah. Bɔso yi. Yes sir. Adeɛ baako ne sɛ. Assembly no a wɔn wɔ hɔ no. Yeah. Wɔn mu atete o. Adɛn na mu atete? Disunity. Adɛn nti na ɔka saa? Dysfunction. Adɛn? Kyɛ sɛ ntete mu nko ara na ntete mu ni mu a. Sunyani Municipal Assembly Yes. unity ni hɔ. Ne unity ni hɔ. Deɛ nti deɛ nti na woka saa? Deɛ nti a meka saa ne sɛ, n'ano ada wɔkɔto aba bi wɔ assembly hɔ de yiyi de yiyi executive committee members. Okay. Deɛ ɔsɛ fata a obetumi ayɛ adwuma no, yɛmfa mma no. Na mmom deɛ ebetumi akontro no a okita toothless lion no, the toothless lion na wɔtoto aba no de ma wɔn no. Adɛn nti deɛ wo basis ne sɛn? Me basis ne sɛ, adwuma no a yɛde ama binom sesie a no. Wɔn ntumi nyɛ no based on what nti na woka saa? Based on deɛ mahunu sesie a ɔte hɔ sɛ Yɛwɔ obi wɔ hɔ a n'adwuma no sɛ assembly hɔ no mm. yɛwɔ zonal chairman fo wɔ hɔ. Okay. A toilet facilities no yeah. ɛhyɛ zonal council fo ansa. Okay. Ɛna yɛwɔ zonal council chairman. Okay. And the zonal council chairman na ɔwɔ hɔ previously na ɔtumi yɛ adwuma no. Okay. Sɛ si yɛ zonal council chair all the toilet facilities yɛde ahyɛ wɔn nsa no. Uh-huh. Hwɛ deɛ wɔn ayɛ. Nti mitumi ne sɛ ɛyɛ yɛ sisi a wɔn appoint new zonal chairman. Good. A ɔyɛ in charge of ɛyɛ public toilet. Good. Nti ɔno report to kɔkɔ. Ɔno report to kɔkɔ. Ɛna sɛ kɔkɔ no nso so fa akyire kɔkɔ hunu sɛ sei na ɛkɔ so wɔ Pɛnkɔ ase a, kɔkɔ no bɛ sermon the zonal council chair sɛ, "Mr Chairman, nti wɔ abatoɔ mpɛsoa so a yɛde toilet ahyɛ mo nsa no, deɛ mo yɛ ni." Ɛto ne yɛ den a, then kɔkɔ no will officially write to the municipal chief executive. Then they report to the environmental and sanitation committee a ɛwɔ assembly hɔ. Which saa nkurɔfoɔ no ɛsɔm de da ano no bɔn so wɔn mo nka. Afei na wobɛ fie breakdown saa de ama yɛn hu saa. Afei na wobɛ fie wɔn mo nka. Zonal committee chairman no, ɔno ne urban committee ne ho ahoa, wɔn mo nka. Wokɔ a, sanitation officer Honourable Brew, ɔna yɛ sanitation sanita environment and sanitation committee chair. Ɛna yɛwɔ zonal council chair. Ɔno ne role ne sɛn? Ɔno ne role ne sɛ zonal council chair n'akɔ akɔhwɛ no, ɔba abɛbɔ wɔn amaneɛ na wɔn akɔbɔ sanitation officer Mr Ɔkɔ amaneɛ. Nti meaning sɛ ɛyɛ chairman ne nfa report nkɔma ɛyɛ Brew mu a? Ɛnyɛ sɛ ɔnfa nkɔ o, ɔnkɔhwɛ mpo na wahunu sɛ Pɛnkɔ ase toilet na ɛyɛ yi ni sei na ɛteɛ as a zonal chairman. Wosusu sɛ ɔnkɔ anaasɛ ɔnkɔ koraa? Mi nsusu sɛ ɔkɔ. Ɔnkɔ. Na ɔkɔ anka enie. Mbakyɛ oyi to so ma mi hwɛ sɛ wokɔ a nka enie. Mi ma sɛ ke wei so yɛsusu sɛ wɔ mu sɛ wokɔhwɛ Pɛnkɔ ase toilet so a nka enie. Mɛ sɛ deɛ ohunu ɔhɛ yɛ mfufuo mfufuo no, ɛyɛ gɔgɔmɛ o, tiefi mu mmoa, tiefi mu mmoa nko na egu hɔ saa no. Nti zonal committee chairman, sɛ ɔyɛ wɔ adwuma. Wɔyɛ wɔyɛ ɛyɛ Bono Regional capital o. Sunyan Pɛnkɔ ase a yɛkita hene mu a, Nana Pɛnkɔ ase hene. But ɛyɛ serious o. Yes, ɔno ɔwɔ toilet facility wɔ ne fie, nti ɔhene no ɔnkɔ hɔ bi. Yes sir. Ebi ɔpanyin. Nana Pɛnkɔ ase hene nkɔ hɔ bi. Assemblyfoɔ no asa deɛ deɛ ɔkɔ ɔkura bɛgye. Ɔnkɔ saa toilet facility. Ɔkɔ ɔkura bɛgye ndadua. O ti fi dadua sɛ na adeɛ ɔyɛ ɔhene o dɔn nkɔ nkɔhwɛ sɛ ne ɔman fo. Kyɛ sɛ sɛ ɔka sɛ ɔnkɔ ban wɔ hɔ na. Ɔpanyin, ɔpanyin, hwɛ mi. Ɔpanyin, deɛ mɛka ne sɛ. Dae to ɔpanyin. Ɔwɔ akɔhwɛ. Ɔwɔ ɔwɔ off ɛ yɛn kɔ yɛn nim. Ɔpanyin, ɛni mpanyinfoɔ bi wɔ assembly, ɔmu tie, ɔmu tie paa. Ɔmu si gyae mister no na yɛn nka asɛm. Ɛyɛ ɔmo asɛm. Ɛyɛ baako a oni baako deɛ odi no paa, ɔsi gyae, ɔsi adeɛ de ha adwen assembly de afɔ ɛna ɔsi adeɛ de. Ɔno eduru no so, eduru no so ɔbɛka kyerɛ sɛ ɛha adwen. Eduru so ɔbɛka so ohia mister no. Ɔsi gyae de ha adwen ebi adeɛ ɛkɔ so no ɛtɛn. Yeah, but me deɛ deɛ na ɔka sisi.